to just a computer na ye na dwuma wie atoto nkwada ne de oma akwa to senior high school saudo no ne yese nkwada dodo no ampeso ombekọ ade ya yese obi ne number bi keka se free SHS ne yetwem nti ama nkwada dodo no atifie ye beko Ghana Education Service mpenifo atena ye ne akobusa de sie pote Subatam ya sanego ye wasante mantamu ana mantam kaya no edensam ko an namo ene wokọ bebu a adan ahodo adwire go nyasem kuma na ene assembly member abo ho komo ama wakyere mu ensembi na mraso adwani o mraso adwafie ma de so mo pro east abaton pesu aso na no koka se Ghana ma de hye mo ye ho na ebia na dumso nam kwamu eba enam so ma pani bia wabene ye power on de won sensemo e de atugya se Ghana se kra no ye large bella yetua no e wo form dodo e kan bi na ebia na dumso esaba be sorry kuri afofo bi kan wenu ya deba somo sa sompa no meno nsia kase ebo hye no so sa wadwonche won susu ye no fabra ye demo live Facebook and YouTube ye bekenka dia mamo ena no we yensam for panyi eye Asante Benedict kukuwa ene gina fidie na chia wo chinchimu eno chi Rocky enso eboni chi dom enuano mienu ya tena se age adwa bekenkan ena dwa no mri medin ene akosia eje wakode mene menuabema nana ya obo amalibia boga ensemnini. This is Sompa 93.1 FM. Amsan for ya from ko siase mfamfiri ahone de ho nsensemu na ye de mo siase de afiri mra so adwani o mra so je fie ma de so mo priest abaton pesia so ye mra bi atwamu na ye so afọ me ya won ne ho nsensem so na ohweso Dr. Kwabda Donko na samba ka hye nso a na num onum na de betu gasa Ghana ma de hye hye sapom nso na ye mo ye ho na nyame amfakom na ko fa fi che kakra bi a wa hwe ya na dumso saba be sore e wo kroi mu a e benam so ma manfo nyuma nom eni ade akoteti akamu na sansami a mraso adwani abeka ye no ene nam soma som performance sam 12 pence bedu kata remrante ye yes ye mompire nim difo no a wo ma abene e wa hone ne won sensem ne yankobusa wonum se anyam bia nsam a yamanyofu ya hyase kekei bibisa wo ho no mo na enam so be de ni kire Institute of Energy Security si opani ba ko ye research analyst ho eyora ye Fritz Moses en wo che se baby o man ye gina no ye light bell ye tua no bosumi bia no obeka ne se e wo fom pa so de to amama hodo a ebi omo atwa ye ho ahia ene wo ma omo wanimu kakra no ho a o my Ghana ye de ne wo fom eno no beka ho bi ama enei se nyame amfa kwamu a na dumso esa kokukuru dia ba oso hwe adwuma Electricity Company of Ghana wono ye adwuma grid company for ye ene adwuma netco no ye no a eka ekom ansa no matimanya hoanene e de asom Ghana ma de hye no a na de betoto bosome so a ebi obi wonu ma ne light bill anu okwa akotua be 20 Ghana be 100 Ghana be ebia be 200 Ghana no mo a wo de kototo ho anhye dan koye eno no eka wo bi na ebia nyame amfa kwamu a na dumso esa kokukuru e de aba ora Fritz Moses nkoma one Sompa FM nsam 12 pence madu kata remrante e boy ye kakra eni yes ya fe kupoem ne from last stage na no we will say media Ghana yedi no consistently they depreciate no ko dan chance nyoma bo na yedi na so for pango ba kusoro ma nyuma bi na no now aside the campo no osha PRC regulate and also check the tariffs in Ghana we review every year. The last time we review we increased tariffs somewhere in 2019 since 2018 we decreased tariffs. Since 2019, the increased tariffs, the environment was going to change. And it's na any back 2020, when you free electricity, President announced before election. Since 2019, I young who's the Yama boy, the Yama Mupeja, the car, and I said, Yama ECG, medical, Muhia, the Yamu transmission, the Yamu distribution of power. No, no one apostrophe. Operations are boa for I did say it will be important to have share. Now, most of the increase of tariffs in the Senate, they can also omit me, it's me and make ends meet. Anyway, I mean, I didn't really they can produce electricity for us because the government said 93.1 in electricity where you see now your first one every me needed for every day you because women here say at least you know, Benya funds and so many come between down.
ama ka say ita we na wa ye hwe na dia ye nyuma ye but ko ban say ika omunya no last 2 years bo momom to year nyuma na say be say increase na ye enta bin to supia then definitely you won't see that improvement and as amount of I was on former as well, Jenny, or woman as well, if you might this or more priest about on persuasion, some more cocaine, no rough freights, a Moses here. Why a research analyst or what institute a share energy securities once and some so what channel matters what you say. Your lights burner, your church and our form a ye kuma be and on a be a becca home, ama ECG for Masako for dum so a day abasanya sapadia or may yinky jina ye. Na and watch it and as some performance and 12 opens, but look at our run to a queen and Yabuso. Fritz Moses say Sakoba say be a light burn across here two more Yamfa say and then Kotosunetimi Abwa ama ECG for nya kasi e de anwanya na manwode no ami en say timia kebida e wo ye fiefiem percentage in there yeah we don't have the figures to send it there before fear development we engage the consumers so we are all stakeholders before and the tax from last week the GDA said will be important say it will become but of course I can say even though say we are calling for an increment, cost-effective tariff regime, EGD says enumerably some ECG commercial, which are the transmission distribution losses are in Tembiana. They got the fee are not paying about 20%, 24% per year. So we have one minimum can be can almost be increased. One I'm losing 24% of power money every year. In terms of cut down on the distribution losses. You bet me I'm moment minutes canopy because at the end of the day, the power who you saw the consumer say to one to you pay for it. And so if you end up saying you see about a quarter of it, and it's them what a young boy. Observe for Fritz Moses near 10 and Canon Sauqua one in year once and somewhere why you frukutu Makasim put a punoka she Nina a light bill home coma not yet dear and run HS and the HH no memonisa see the big Kanwa and Kababama easy Jim Penny for Jessica Donwa at the Aboyanamo de once and some more a braye. And you're now young Facebook one was your for young video who do be a trend dear. Mampany not done who for the zebra dear. One that's what trend was social media no say yeah penny forecast and be was a fan near dear Mampany dear. What Jenna Homan now was social media no so and Ketua. Now a month for which I will say. Yes, who won the was sorry ya busafo. Ye nya kranya sabodi ani we nyame ya to nanumre. Ya kenka akase bowie ya ya so de de kwagina mu no. Enna omanfo hu se video bia ba beto social media so. En ye hwan na ne bede ne hwan na ne bede ne enkohwa. Mampanyi na do ena dimu a mampanyi yi nkache yi ne wosa no de akosoro no akoto no abafom. Ewusafo mumra social media no so Facebook ho. Enya asem ketwa. Mampanyi na dia sapapa kwa wo na ho de pa. Na ye kwa umano so na any over Prince Boatin ya kwa kodi nkomo wono ye panyi pa ya kwa professional network wodano sene mampanyi yi nkache wo social media no so de na se ade na yere sabenta na nioma mu odin pa yanko ne nkwa kasa ye Prince ya mu adwo Sompa so ni Sompa 93.1 mini Prince what mean ka ma adwo hello me te wo kasa na minim sa what me dia what me kasa me te won kapa mo ya dasi na kwa what say obo ade dia chen no wato insu paso agu kwawuma so sedan kanya me yahwe Easter yi sen na sibi koye e wo kwa sesi a mawie ana ne gie no da sokoso sane etiano Easter no estati free ya wada ekosi adwada eti enanso ya adwada idie ene na kakra na aka no Brony verse icing on the cake the bosso and that's what come. Ne na de beche da nyina na yo hwese ne afi stanisi koye no anyambia koyi sene na nka mo hwehwe no se kwawo de anim se afi bia Easter dura hode ne bosso na we kwakoye mfie miensa ye gya tomu a afi ne asa hyase no afi de ne kire ye se ne anuama se bi koye Sompa yi ma emite eba kwawo ya
I say medi kwawu mani edi kwawu chi ache na afu de ne de na krabe he I say kwawu ba kurom hanu say bebre na asante fonso begu kurom ha de ene ejai oh afu kwawu ne de I say akoyi pa kwawufo akire say ye kwawufo ampa Sompa 93.1. Yabada wo de magana fo em se obeba no eniama ekoso ahanso de bebre ye jadie ekoso ye tourism nso koso yama nyamina do bibia koso kama pa ye hwebambo mu nsam sane akwawu ekwaye biaye baako anu obi ani gye ho say Easter ye ho no obekwa no akwakwaje nanie no anyam bia ye nim se ba bia te se ye de anya den anipa bonfo wo de ho bagim eho de na fi motiti bibisa oh afi de Ghana mampani aye nanado dankwa akufuado eba ha na sani afi bia no ye no eba bambo a em say problem bi ani ho Sompa 93.1. ye mampani wa ha so de eba police for mo ba krom anu say ya omo dos pa no mo ban so mo ba be boy ho ban ama obi be se krono nketenkete ene traffic management ni bibia omo ye ma bibia so ko so kama iti be fa kunya we so ada Ghana Police Service for so asepa ewo jumadi omudi omde boa kwawu ayo radio bio yenim se Easter mu nsia to papa de na nkankrofo susu senka ebesie no ana asi wa afi mu mu dwumadi ahodo a mo hyehye wo kwawu no anyam bia bi bebo mu ma ne seye ana mo de mo afita mo koso adi mu dwuma se ne nete okay emisa eba eso tone eso no ke esoyo na obesie ya no se Good Friday eba na ebesi Easter Sunday so etwemu a eye den ya sene nyakopon Yesu Kristo wuye no osan sori a esa endam yensa na wo mu eye den ya da police obeto etinsuo ne de bia ye experience na etoye yes etoye na bia start be Sunday no isuo ne start be anopa be no so etoya ko nanimu a but an say bibia ye jira mu eni je si it page eye access so mu bi ne kama yen so e be akọ ye ko ji eni e be ko ensraka e be ko chiacha ye busuafo ye be tena se ye ho kon bi ye hu ye ho ache no nyina itime ba so pepepe na yo ho yenim se bibie mu no yenuano ma de wo mu gisi wo mu booking so wo be ya mana bo so anya bia fi de no ema no dress na wo mu de baye wo mu suni wo mu ban bi wo be da na di ho no na ehye nkuran se ye tete mabunu ana fi de no ne nko yie mpo me ne de obi be se eya ye tai ehu wo ko bia but e bad dressing part the ema de so be katom ho kama afi onya mianim nie ema na bae na na se nipa na bae no omu di omu hu nipa because omu nim se eseso mu omu hu ni Sompa 93.1. yes e ba so bi be no obi hata ye onye sa afi we yes sada Ayero Prince ya no waka ko benkum so kakra ma ye ya no ahoma no ebunipa na yerho yade wo sikura no yenim sa adwumadie sonko se bia no wie akire nsensam ya na doso pa obawie ye so nipa so masia na so obenten ba se ne yesi bia ko hwe no nya asem keto awie ye na drose ba bia dakora wo hu na kire kwan ebekwa ko wie che ne aka asem ni se poto na eba begu kura nanimu ase enna ne de twatuo sa asem no ma sha ase atiti bi ana efi wo kine ko na mbetete waka no say no ebe start that day and now ye to day asemboni bi ansi ye nte say obi akobio akotim obi bi ato nchen say na ya wo kan obi akotim obi bi ato say obi de ibiafo obi de akopia ebi si na me ni say na eye decent dress ye and no de ade a ekọ pa a man kata and man to the omuze pin kama and my bibia so kama
Why are you meaning that's why? Sompa 93.1. You. I was your phone and a bon comoy. I have a power professional network. Wadano, you're a prince boating, and I watch church and was your video be uncle Robbie Dross. Antoine Trini baby, or be unfunny uncle dance, son or say, Bajawadi, be any. I feed in dear, a man dressing with the bino. Maybe be a day, Nadia, me and say room 5 for no, and your coin no honor. See a coin no. I want to know because of 1 day. Room 5 for honor. 5 for honor. A month also says 6 in your bad. 6 also say bad. I was on 40 South and Wabaka and why you come says Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. And you Cassie and Abusian for you go to a demo must type Biebino. Where Easter Monday Cassie, last hour dear, and your day Quacogun, you go to the more Eastern and a co Sabri Ajins are body and area and say, and you may be Buaconta. I calculation the Abusian for no, and the Emphacassian creating way. Now, a positive for Nefa, or share a council Jojo wants some at the Ababa to get so many VIP in Penn Fortanase. After Kekania Messiani, I and Cecilia Jetum say if you now come over to be able to be a passenger for net take mono, one more bay Casamafua, Sacobase be a driver Nino, walk hotness and an antenna walk on. A quack be a driver what teacher ye ko at next or not chassis, no na quack Casamafua walkasa, Ediama passengers here, one more a good kind mono, not any on a driver na quack car. Sacobase be a driver for no so no more passengers, no good kind mono. I imagine some of the casa tinting, ever take driver Ninoa, and a driver skeka hokaka, and a driver car ne coaching monyo say, Achidibia also meant to betain, no co jogina keka home, wa brantie, aden I told you also so Netia so kakania dia, one to swak casadia chair passengers no. Now Sanchi here we are. Post your humanity bar, or many VIP in penny for Ashas ye Eddie Jumay, and a co ye say, and a yansam kitwa Eastay, a ye Juma pa, and I'm so a penny or any man said in common, Emma post your Jumano, DCOP Quasifori, and some performance some Jefford in Coma, watch us at Yamianum and a bun sematico, on Becan say Akoye, in Tomo Shanimu, some betre, Nanny and Quasi be a VIP fonco, and a day Quakoya Juma, and ye oil for Subesum, no more at the year Juma, now STC for Sum, na Ebicra Metromans for Suno, or ma Asombia, a betimi abwa, and my quanso Jojo Tumpon, na accident Bebre Benoit, a dear man for a concierdono, and no etime abrasi. DCOP Kwasi Fori. Busumi Sheni, a Christmas cinema, and Inspector General Police Dr. George Kufudampari, Tuana Moko, Kwame Nkrumah Seko, and a driver for the 80 Union Chairman, and the executives. A dinkita. A fair choir, a fashion, a car accident, car accident, maybe 82 aircraft. And to Casanomono, and yes, every bus between every Kwame Nkrumah Seko, the BBR or Ghana. We use spokesperson as a spokesperson, a general passenger phone. Now, a Kobasa driver no and traffic and answer to Ricardo and answer, even we bit media question who will prepare about Nasani Pacono to driver and I just Sani Pacono transit number 3. Sani Pacono say a passenger for now continue. And last week, your lunch passenger project. And Koso. Yesterday, a more at the back 24. As a man for no city, if you say, and says one is disturb driver, also, and says one is disturb now, spokesperson, maybe I say, Obitum for the Quampasso, and idea of a theatre driver, now one another, now facing the title, say, about what we are reformed for no number or station, no, so then a number, among executives, no, we are executives, no station. Free. Send on between me a dink almost a banner so to for no one for no fresh station, no station for the net. Say serious also the nearest police station now among one swati.
Abzafo ni etene nkan DCOP kwasi fori on ehwe ni amanse din komo my Ghana post adwuma no nti omo nhyehyɛ omo de aba omo NVIP for na de ahyase ya say boss ni tu a passenger for na mugum no mo beyi kasamafo a driver no so okoya mo be kasa de akyere no so nkoye so a mo kasa de akyere na ne yekobusa no wansam se akose nie tituru ni Easter ya amanfo ka kobedie yetu kwan ye free ha kwa ha omo mokoko ni adede no chesa koye pa nti omo hwe ne mo so betritrim ede akomya mia nyina na ne nyina mu no na GPR2 mpanimfo so chese sa nhyehyɛ we ya posifo ne de aba no we nyemire dikan a omo ebehu bibisa omo kra no na didi kan na ase na akukudo no nhyɛ dani honom nti sabre ya posifo na be ya agimje no omo do omo ho aba begim no omo GPR2 mpanimfo no so no omo ba be hyase no ma hyemu kina no ma miem se beye na enema bekoyi malama Alhaji Sumaila Boache na ye chairman of the GPR2 kuna no e wa santimantema sei shepa na enye afina aba ye dada na afina ye be ma amanfo atiasie ni abondawu ni ahyemukna memfa mi station enye mfato ho Lati ya fo ifi kumasi kota kwa de secondary elibu enyinasie nyina edi aranse se omo lawyer omo kasama fo pa eni omo chairman die ta make sa asemu yi text na passing ya fo abetwe ekuta omo me number eguso it work on the be hali bia of femika chire ne a na fe driver no you hear asotwe you hear kasakire you hear futu tam de amano ya nyina no ye kama dada na so ne be semu krama ko da bia eti chiri pa isan say odunia ofini krum ofin kransa aba no otu aso akota kurade eye masadie eye wo daba na sadie say obo no ko bai wo chiesika wona ko contract shiri agency obo no ko bai na so dwie na tete nyina no obo ko bai na ko do so dwie odu no kwa do dwie oduma otu kan mu die insurance ni bia ne wefe bia e shawonsa eni kwase wo man atetie man ho bia and that job means so ticket so who pass in who need to say what take job and so many piece of man na so bie no dey ko nipa be aduana ye team no odum go do asubie it both patient and that me odie ya welfare odie ya sima nyon Abusia Malam Sumaila Boache ne na kwakodin komono na ye penimpo da GPR2 kuna no e wa santimantema sei na watro se wo baba nyi se ne bosome nkro so no bewo ene ye wokɔhwɛ ma ya wɔn mo ayaresabea hodo ne ye kyenkyenkyen bu awikyie enye na akoda na baba to atiasefo sase so abusuafo aya na mu nsensem ye bebre pa na se ko ba se wo ba no wo ba bewo na akoda no wo baba wo no ne brenson se wo no wo ne beto atiasefo sase so a ye frɛ bibi se nkubeta wo mudo mo hyehyɛ mu a ɛhwasa akoda no obetumi anyini nkakra ansa na wɔn madane ya kyerɛ di amamaame no ɛno na ne wo kwa yaresabea hodo a abɔkɔ ye piso ebi mo kura mpo de wɔn nkubeta baako enkoda bɛsɛ na yenum na wɔn nyina biam wo bia mpo ntumi nhome wotwa wani a wo yɔnko de na ne wasra hwenanim na akenwo bia mbekuo bi e France Executive Men's Club wɔn mo fato wɔn so afie atwa mu yɛ sɛ sɛne mɛse bi brɛ wa yaresabea hodo edu mebi ade ombedie sikasam na ho akwakoye bisi basa ne ntino wo mo so beye won mafam de aboa agege ntoboa nkakra ade akwayar sabia hodo menne wo mo bo asra na anu ana ese na dadue na so ko manhia bayar sabia pani behwe agusuafo na nyasem kuma wo mafo won makwaje awo awie na wo mo da wo twen se baba yi won mafra yar sabia ebi mo twen se wo menya aduane adie no na ese ni gi akwakoda na osu dodo no asu ya emma ko wieche na sanso akwa ye ne gisem ne nyina no se aduane awodo abi mbenya adie kura no abusuafo ne moden enti ekuo keka wo mo de pan no ahodo wo mo de mereke milo ewi akire wo mo sanso kura de toilet roll ka ho se ko ba so obi kwa akogya ne nan a eno so won fanko eno kura po wi akire no mo se ko ba so oba tan no wie no o mane ba no fusu a anya hwekura no wo so nya bibi de bonani akohoma wo behwe TV kakra ane television yi kakra ka ena wo moto de ka ho a wo mo ko menhia ban yaresabea enam so ma no panyipa ya mother and baby unit wada no e wo menhia government hospital madam Rita ejewusu edi nkomo de fa ya wo ahodo ane hawo a ayaresabea na famu na wo mientie nkyeremu a wo de emaye Menshia MBU. There were one incubator a year Juma currently. Na incubator no I was thinking for just one preterm baby.
but and I'm saying one pen na menhia yen expectation no every crime fans is even more than the nanke expecting into no at times people who say incubator ba pen it is 7 or 3 babies at a whole obi anso here incubator and na was say force near place babies na we incubator nim enti we dey it is our platform we say so e dey asre viewers ne omo mutie say yesre omo say aton akoma so a menhia MBU mother and baby units yehia momo a momaboa ye wo incubator na nya incubator bi enfan ka de we ho na enfan enserve ye ma no na mi se beboa the whole Ghana. And what you know, Yamani Boni Nana Kusi Benjamin a boss. One adishia be a one so aqua honey be a dinkomo and my one must share one aquasema hodro. Modi able eye manage eye ma hohoahoa na me ne tese me nua mo ya hakra ne ne ni da so enso nyame ahye ne ho animunyam ne e kan ne se nyame nhira wo mo nyina nana hema ene na chidifo ene mo amoba ye nyina nyame nhira mo de amaye mo abehwere afiri ye hu bia nyame nhira mo onhye mo na mo makoma pa na mo nkoso anya sa e ma ye aye ni bie. I was your for about binum near no mokasa yanona and what you know. I was so amananso wa wani ora Elvis Kofi Sukasai. Wano ye titina ni abedi chere de my executive men's club ye nei. Wamo kwakwa ya ye. Wano mo di nkomo bisa won mutiri mu ponti a wamo ekodi dwuma no. They say in crying is enema bebre because abrabo no you say ye nyini ye ti abrabo ase ne ye ti enema bebre ase ana ye ti adoya ase ana ye hundie adoye so timi eye ye bobra ye ko be die e wo say so yetimi ye bibi na eboa ye wo ya brabo na nyame so timi hwe so no timi di hyae because when you buy say munyina you can testify mo ho niam bebebe because bi da hanma just common 60 cedis intino intimi discharge no it was very sad on the mission more than 500 near che it is a necessary panu ni da so a ye buy no nya ni da so ti dey encourage ye ni nyina ma ye say no ababona ye bo no ye hu ni say a long way niam bebebe ni wo I was say to two near my ye. Nanya nam sa ne mo so no hu ye mobo. Na de ye so ye wo abrabo no obeboaye. Na yeso ye timate ye kwa ye nya ne ye dia. Every time bi a e be mistake abrabo. Ti wo say yeso ye hwe o mo a o mo ni bi no. Na yetimi boa wo mo. No mo so ani nusuo ne yetimi pepa. Ene na egusu a ye no because wo hwe ya ye gina ha nyina ye mranti a ye adwuma kakrakra. Ye go say bi nyame hia so 3.1 ati fi se niam kitikiti se ne ya nyame de benam so a obetima ye de aboye na enwochi no ye ne na naja koma do fie ye otoso mienu mampon hema so di nkomo na mom ye tie na semu a okan ye bi se yakopon shawa no we shawa bi ade ama na ye me fe ye hwe na sante ma so ye boy ye bon na mane ne fe mane boso se mranti se bi eburu munya sika nke ne ye Easter Monday Kabe huni abochengu kaka menka se nyewe no so ani je ye say all work and no play no makes a job table enye no ye ka cause a bank o ma wi nsan ya twela kakakra ka ma twi kakra on ba ma na mi hira wo mo no omo so be so mo ya to ye ma ne so obi asa bi oni bi so eti na de o ma ye na ya ade bi a be pese ka menya nka young person bia de be ya de sua aso ni mu se bi bunya mi hira wa na wa hira nyakopon wo hira for a purpose ba ya ni be ka che me ta mo be hira me se sa wo kwa America now we're running for office, whether I is the congressman and I say even assemblyman, Krampa, the show CBI, I see who say, I didn't know I about community. Waiting is called community. Also, what I say, and son will be drew community, not in our ship to this level. The original I want to say, no catcher will say, I just Sakoda, or you're part of the community. 3.1. This tell because say Rasta and found in Nama, or you're part of the community. The only girl be tired down who no catcher say. Akolane banyim or part of community. It's okay in your society na you say ya santifo ye Ghana for na. Your society no boye my omugumu ye my etimi ni be ye panyipa. It's when you panyimpa what are you giving back to the community? And then no say be budget me na compound house. O ma me dey what say me ya ma me bi asem. But no because of nuclear family system ni nti be hu no bi ane ba o mati new side kwa do to so grow ni. Nti mnanti dey see o ma kuma so say o mo pese o mo ya do ye. But no say still yes achia aso emu. So what I say, it's a idea we encourage every young man. Say my executive men's club, I do my ye. Emaya Kaidu, Emaya Yansembi, Sabi Emaya Sudia Biwako, young boy be and something I could push our fish your torso.
onyame hyira wo na wo so hyira de otoa wo so kyekyɛ nanso obi so we ye mampon hema na na agya koma do fie ye otoso mienu na futuo ene ekoti awzafo yenkɔ ma no so ne yenkodi nkɔmɔ kakra ye kɔgoma sua ho nsensem na entete a abeto Sompa FM nsɛmtwɛfo pensmedu kata remnant apono so kyerɛ sɛ Ghana Education Service mpanimfo afi wo mabadwuma pa saa computerized school placement system no a mampain dada abnada pa ba santia pagyan de se konkron John Jekum de wokufo penso mo de ba ya sɛ no na nkyɛkyɛ nkwada no mo mbɛkɔ school we ɛbɛkɔ senior high school we ni adade afi yɛse ayɛ adwuma na ɔha ketewa na ɛba yɛ no kora yɛse ɔmate afiri hɔ na ne akwa house say ɛyɛ sɛ ɔmo se computer na de nkwada na to schools no dodo no a nanso nkwada ne nko school no adɛ ya yɛse obi ne nam keka sɛ free SHS na gu nti abata ne suro so ɔmo de ɔmo ba bɛkɔ no mbɛkɔ akɔbɔka ɛwɔ senior high schools ahodo no mu yɛnkɔ ɔma no so na yɛnkɔbu sa de asie nti a ama sansem we na namontene so saa yɛne ɔpani Marco Foria ɔhwɛ ne amansa di nkɔmama GS adwuma no ɛwɔ asantemantema sei ekudi nkɔmɔ ɔma no so ɔpani uti yɛnka Sompa FM so ne yɛmo adwomo akɔ aba yɛnua minia megiri sɛmpɔ ne yɛ Mr. Fori yo ni ebusa ne se computerized school placement system no se mako akwa akoduru sei abatan ne nkwada no a na omo problems in kakran no se yetima ko ne nyina awi ana yo maminchia minia a okedwomu bo ma na minchia woni wachifo nyina na mimako nyina so iso mane hunu ebiyewi na mamenka se dia yebitnia na ngomashia mpanimfo asantemantemo yibuso ayeye aseye ahwe ngomashia so ampanimfo atwuturo dano omusoso ewa fam gibia na onimi se ewi asetoda se de ompa wasem se o sa wasa wanjane pa ne no oya de foforo ye obinim ho no mo a dwumadia ngomashia mpanimfo eyi nyina achi no binim so de nsem bi na monten binomo ekase free senior high school no kura no mpanyimfo atwam na mamenka se antisa dwumadie no eguso na mamintwa ne tia se ewa santimantem ye de mofra mpempema nkoma bebre na akɔ school awdo bebre mu bidim free mantama hodo so ana omo nso so santimantem ase ye de no akɔ mia na nhwemu a yensa kana se nkra yensa kana ene se ye obinim ho no a yemfa ne se bia wote bantama edna kɔto school bia ewa titi mfa se bia social community day bigra na ontimi mfaka enko ensan emma we ni nyina na akwakoye hawa enam so ntie hu se mofa ni bi wo ha ya place wo mo enso so enya de a wonom e de ni ate school wonom na aboa ama ni ngumasia atimi akontan na no na ye ka se kobase bia o ye ofo ana se bia ye disiani se kobase bia bibinti be bia de koye no akoye haw na akwansidie bi ewo mu a ɛwɔ sɛ ɔma mpanimfo asote na me ne woka sɛ yapao akratefo a ɔnom ɛfrɛfrɛ awofo no binom wɔ telephone so ne ade a ɛne odi nkita ho na ma menka sɛ kɔba sɛ obi bi a ɔwɔ haw bi yɛntimi amfrɛ no anaa bi yɛato nkra na sɛ wɔntimi ante a sɛdeɛ madi kan ka no dada no ɛtinti yɛnya kyɛ so a asantemantam ngomasua so yɛ no yɛn so yɛbi yɛpono to hɔ sɛ wode wade kyerɛ KTI ɔmo assembly hɔ a how bi a wo bia no mpanimfo bɛsɔ ano de ama wo ɛna deɛ sɛ hunu so ne sɛ yɛwɔ obi wɔ hɔ no mu a kyɛ sɛ ɔnte sɛ bɛgu bi nnua bɛkoraa free senior yɛka ne sɛ placement no yɛrelease a amanfoɔ kɔ school a binom koraa de ɔmo nkukuru ɔmo kaka kɔ school ɔmo akɔda hɔ koraa na ɔmo ba holidays koraa no obi wɔ hɔ no ma ɔnte sɛ schools no yɛrelease koraa titiri uko mkwasi na sabi yugo no dina na tiko kwa yimkra no hodo mo sabi yo ntie radio obi mfre no atede ekoso onte hwe e fa akonya iso atonkra ama san nyina ate se sabi wo fa ase bi onana bi unia ketewa bi uba bi na ogidi se owie school afrase asabe ya omoko school afi mu an ne se onte hwe unhuno hwe ne se obon homodin kwande ya e stress ko online ne kokko check bia na nyame adom ba bia na to no kwa na eye a wonhia se obesan ama obia akọ emwa ena de etoso mienu so biwa ehia pa so ene se ye obi ni mo hono mo a na omo hawa ahodo bi a bia me mo so na anyi nyina ka ho nti ena dwumani atise no yetu ho anamon enti na medikan akye ye kra kwan se odo ani akye
KTI ɛwɔ amekoma ɛmmɔ bi obia na de bɛboa nti ɔmanfoɔ na mabɔnten bi no mu ka sɛ free senior high school kora yɛtwam nti bi ɔno mu a wokɔkora bɛkɔ akɔtua school fees ne saa no ma no nyinaa no yɛde to amansa nyinaa anim sɛ ɛnte saa nti yɛserɛ sɛ ɔba wɔfa ase onua ketewa sɛ ɛwɔ sɛ ɔkɔ school afei ne sɛ wohu sɛ ɔtu anammɔ biara no a yɛbɛma ɔden sɛ ɛserɛ sɛ bɛbɔ ho so na ɛmmoa bi a ɛwɔ hɔ biara so no wama mpanimfoɔ ateɛ na yɛde akɔ no mmoa na amanneɛma nyinaa so so atumi akɔ anim na Mr. Forie mo de mo aso toto form no ehefo ne nam a omo eka kasa nsam na kira abata ne awefo no se free SHS yetwam a yese nkoda be 20,000 ye kire a computer na place omo senior high school sahodo no saa de ne to ato omo wofo tirim ntino still yankola ne nko school a omo etitifie ehefo ne nam a omo eka kasa nsam na toto abata ne tirim sa no unse yese a etimi di patrimu dam de na edin sɛ wobɛtumi ahunu sɛ ɔsomɛhyɛ no sɛ ɔbɛnten ne mmom deɛ yɛhia paa no ne sɛ yɛde sɛsi so dua ɛkyerɛ amansa nyinaa sɛ free senior high school policy no ɛda so wɔ hɔ a ɔyɛ no sɛ ɔba no mmɔ no hommɔden nko ara na yɛserɛ sɛ baabi yɛde no ato no sɛ ɔwɔ haw bi a ntuntumi ma mmɔfra no nkɔ a ma mpanimfoɔ yɛasonte na anamontuo bi ɛhɔ biara no yɛbɛtu de aboa wo ɛsiane sɛ mene woka sɛ yɛwɔ sukuu ahodoɔ bebree wɔ hɔ kora ne mu dedada hɔ a mmɔfra no dodoɔ no ɛmfini nkɔɔyɛ nti deɛ ka nyina ne sɛ yɛwɔ santema ntam ne deɛ gyae ne yɛde asoa yɛ deɛ anamɔ a yɛtu sɛ bɛyɛ a mmɔfra a afei ɔbɛkɔ sukuu santema ntam no ɔno nyinaa obiara bɛnya baabi ne nasi maako no ɛno ana yɛdi hia yɛ sɛ obi sesei obi ka sɛ ne deɛ ɔyɛ akorɔ no ɛno nyɛ adeɛ a yɛyɛ asɛm ne mmom deɛ yɛhia ne sɛ yɛsi so adua ma mansa nyinaa te sɛ akɔnya da hɔ kakrakaa nti sɛ ɔyɛ no wowɔ haw biara ɛyɛ akɔnsideɛ ama wo a mampanimfoɔ so nte na mmoa bi a ɔhɔ biara so ɛmfa mmoa wo Emma Santimante Machine and Nanica Beshe. Yo, yada sitting chema or the Amay Timodia, de run a muguso a mobo, say baby aqua be a one, say school no, computer need not to baby cranes or how or wa, more be my pronounced to one my bata nemra, Namon Hanamonka once a mao. Pepe, you so ne some palm de sum, am I fine? Tina me some panel. Yo, or for yada cinema da January. Bibie ni nechi adwene besa ba waso ye bio ora Marco Foreign ne ne kodin komo no ko Ghana Education Service atena ya e wa santemantema ya wono ene hwani amansa din komo ma atena ye no ne nyina ye nkwada bebro empem aduonu 20,000 ye ntete HSS computer edu makwa akototo senior high school saudo pimo nanso yesi amanfo bi nenam ena yesi ake oba say free SHS ni yetwam anu nti ama bata ne dodo no ayam hihyi wo no mu a computer ne de ne ba no akoto sukuu mu a awosenka akoda ne ko bata ne sai watese yesi free SHS ni yetwam nti no wo ma akoda na tena fie ena beka office obekọ akobontie no ana Ghana Education Service mpanimfo chese saa nsem ne nana montene so no eyerodo wiadasem a ensese yesoso kra ewo nyankopɔ pere ne hyehyɛ mu no bra bia ne de wɔyɛ ye obra bi won ma wotumi sane nsuo ene yetimi to abese do hwere miensa ne nyaye ono ane pere so ane wagyae ye obra bi nso no awie timi bo kate pa wo bia ne won ma won ne wasem bisa so ko bisa ne enti a amana basa enam so ma enura nu mre bese no nsia de ko no so ensuo sane gumia mia hodo bese do hwere ba ko ne ye kire ne nsuo ne nteye na wo ko twema kwanwoma mansini mu a kro bi e friend se bebu nanke enim se no nsuo to ye nuanom akuafo won mo ni agye sanse ade baba chin wo mo kwakotia hasu a akwakoburu bia kopa bi dia badwom ama yenso nya bia to ehode ne de nuom agye sin benku so ameka sei edan awodo a adwura guo nam nsuo ho no enya sem kuma enam so ma ye ne assembly member ye wo bebu won mo nya fo boache ansam manu adi nkomo erefa hawa wodo a nsuo yi ade abre wo mo ho kureni asefem eyoye ne kase na atukrodua yi enra nsuo na etoye no ene mframa jampentu efaye no akofa ohaw kase de fia hodo akase ekobe se aduonum de efie ni na so apa de o se bubu so abubu a chese ehon sensem de bebre omo nya ba bi na atoyire ncham kase na nyame adom enu a semni si ye na tem aso no ne yefre nadmufo ma zona director no be kam ho nti no amekos nyina no me ne panyini no epe ba bi akora no ana akoye abusua fie nti ehu abusua we a ne de Sompa ya ne asre na ya ma abusua ni na kwa akɔpɛ echi no saa ne ayeye ye ne nkakra ye nya ba bi ama bi mo
ahye mprimpri ya nanso so still na no aka ba ko ni mienu bi a egusu a ye pe ba bia ma so aye dey ahye ye da awurade ahye pa no no hwe nipa over 100 no mo ho aka e was atu renche mu nanso nyame adom yinim se Kristo Yesu sorry enra ni ntio adom kese bi abakuri mu a nipa ba akokure ne ho a ne ho kae ne mu ya pade ahodo de na meanim no kure ni ahwere kure yipa na amanfo isu ne adwadwo e twa e obebu kure dua mu na bi ho no mu a ye kadai se e complete a se bi a wapentie ne mu mu se aha no akwese nipa na sidan na wi wa plaster inside ni na mu not ne bi outside no e no plaster but residential a nipa ne tino nti dai a wuhu ni nyina de ye dan a residential houses are enipa dey etim anwasem but nem frama ensuo no de nam no ano de mesend video bi kro de abrewa chese edan ne so paaye no e fie etrefie be se nan ekoto ada street a chese frama efa enura no be 3:30 asem ni sie 30 minutes pe na ensuo no de toye I was your follow by your Facebook one more pictures are what draw efa ensuo anu etoye na emu bi ekoko se nyoma wo bebu no emu pictures are what draw na dia to your Facebook ni YouTube no wokwa obenya bi no hwe enu achi no ye ne atwema bebu ohene ho na naboachi ya dom enso edi nkomo me mama disre de kakra ni se asema to ye de dim se ni ehia ensuo to ye obi ade me wo Kumasi na Assemblyman afre me say asema to ukroni o enti ade achi ye no sia na metuka na medimirika me ba enti me ne call rounds ko hwehwe de asai nyina ne wo mo ho aka mu enti ya na mabusa o mu ehina enti wo benya ada me say kuro a say no so de abusuafo nko an na ewo mu enti ya no say o me koda madam fufie me koda mabusuafo no bi efie enti ye hye wo mu e ma wo mo ara chikire hye wo mu ma wo mu nkranhye e ma wo mu enti ebusa wo mu mapra nyame adom obia ni ho a opraye na damage de ma kro no de na doso pa enchanse timi peja atrafie be miensa ekohwehwie foforo so asai bibia tina asama to ye nti we de ka basra nadmofo se mwa bia ombetimi de aboa ye no ye basra omu se omu emwaye na omu boaye nso na omu wonim de wo dan so boa na se dan si won na mo de amaye se sei na wo se moye no sei na wo se moye no na matu yefo ama o maye ni yie ne yetene kaye na na aboachi ya dom wono ye ohene a wo atwoma bebu Yanto asuni mfamu mfi atwuma kwa aguma bato mpesi asuni mfamu mra Kumasi Metropolitan Assembly wonoma atena ye na yera Sompa na ye meya wada Kumasi Metropolitan Assembly anono de atugia se finde nyansem kito obetu bi so na wo swai kon kese wo so anyese bia wo ba ye wote won mo de nsa hye ne demre fe matwi nani se peniboni bia wo yin from abone wo VIP bus mu a won pe ho asem nkan ye wo so waka ho asem pa na ye kura mu no na amanfo fin ye efin pa fiamu a ekuma manfo okremu kwabra ni timi prapra ni demu nyina nwura echechire ne politin bag mu kama no afro kai anya ni so okoketi no akoja to kanim se ne wanya nto kanim so a odu keti abonte so no akwakoja to wono mo ade ya ohwe ni mu se zoom lion penimfo ba be prefi no ede amanu refi seketi a hono mu na wo no ba bi odi nwura na ekwakoto no enwura no ekwakosisi e gata no ama nsu akwakoto ama na akwakoyiri ama ba bi a wote na wodidie no nsu akwakotwa fa na niema so and am sima Kumasi Metropolitan Assembly penimfo kire se womo de one in emu apie we de ankoe bia one in wan one in two anasa one in three we kra de ba kope wa be wadwe se wo de mresha wonsam na emra no a yetintim for sanitation awon de wonsensam so no wakwa kotieti asona ankoe se bia ena me MPP ni ene wo metu MPP m ena me bra me wo fa na nane wan da bi emra no enu bede akwa kosiase yero Sompa de sansem to jawabra na ena no pay omanyi ya dubu achi atena se a na omawiase nyina achi ewade achi abia dwumadie so ewo Sompa FM ene Sompa TV so no de sansemi eto eye nanim ye ne kono edin
enye eka no eye too much na ye nipa no ye wo krom ha no yesu ene ne ma bia ye no eno na emeba na sa imagine say obi WC asay no watu no dia to kamu no dia finifie no nya bebia anto no bi de na bi ananso say ya prapra wie no no obi dimwura e de fi abonten no de begum wo ma ton ne ma stores o ye wura ni wie a gates no de gum na atwoku we say num na ye ne ma e ha adwene nti ye de ya fam dia ye ne ka no so ye senka ye bobre ni ye ye ne ma ni ye a enka ye mo kakese sa emfanya net menya sika so e de ye bibi foforo ti e besre yetu okrafo no ne etu momane no so fo mo ka che se ye nyiri ye ho nya adwuma no na nipa no so e wo kuma se krodua no mo no ye se yesu ene ye ne ye bi ye beja na momo mo nka hu se emra no e wo ho se ya hye account wo se wo amra no benya no enye nua enye adamfo enye party asem Abza Frontier no way ayora Sompa one year Kumasi Metropolitan Assembly penimpa and watches a warning and no modemu bibia wa be wagene say otutu ball egu basa no and ya switching mo dene no modebema wo Penny and this Yamanyoko will be a predio betumi atu franka na so obedi nkonim afempem yenu ne aduonu na abato e beto nim wokwo NPP amanyoko ni mu a empanyefo twotwo woro no wayi wotie se wo mo nyina pretumidie ne bi na afempem yenu ne aduonu nan womo ne ndc dia kwakwa feso sa na ndc for de no so tie eno na economic intelligence unit womo dia babato dwacha se womo hwepetatakrem enu se nyame ya dom a MPP amanyoko no womo bedi ntwo e wo afempem yenu aduonu nan se womo hwe na womo ahye womo ne mayi ne ntwodie no pafo se so womo ane se womo denam enam so ma sompa kasebo ye komonte so ene Ghana de hye binim kodi nkomo chichiro ne womo a womo kumase san se ne wo ba kumase a NPP stronghold kase pa enti eno mu di nkomo ehwe sane afempem yenu adunu nan abato ne nyoma ebesibi akro Coming to my MPP and this is cramming to my Sankame to about party this is the oh me NDC into me and I over power at the same MPP president. I don't think to have a baby. I believe MPP be break it no. That's how we need to be. Sana mjidi. Sir, nyanda this baby. Sir, nyame aduna say Kufaru no mo pa 2024. MPP calling. No bad no be. We be there by and so na yem penifo no dey anim so no. Omo nka no crunch. Enti say yem penifo na say ye kasa kire omu pa. Say omu muaye. Say kumasi pa. Say muso bebe touch for sell my munya bibia enti se omu ye ya MPP omu boy send this bar no be sell man se na Akufo ado ye bibia ya menya sure se your mama pa betime aweni aba no se niema ekoso no se even brafa bia to che free education kura particular no se hiafo bia betime ko bi ananka employee sen ne ho ko no banyina se ye to atwa ya se akora nkwa wo kura basa ada no a ode ne ba to dem no ko school ni bi ti ni ye hwe we se ho a papa no ene MPP aban ba o mbeto aso we your mama ba se kuma abuso for Ghana this year bin ye no mo edi nkomo no ye ko Facebook ho madwon kira modi aba no yankenka bi mfama moe Emmanuel Osewusu die nie eno se Sompa News die papa wo hweye wo se tie live every Bantama Western Mall yadase Sir Cliff edu say no se Sompa News I wish you all the best and afekeke kaswa eno se ni di de keke na wo hweye free kaso American town no Kenke house do no afra say hawa beba na wo maye nyina happy Easter you yedase me hwana me miewe nso na weso die ne was second Tampo village foods and drinks and was wo hweye efri ho na Sompa News die no size awa Mohammed no se akosua welcome wabatna se yadase and eskwakuya boa atakra and was all the best Sompa News yadamo se papa na edu jamfi eben no se fantastic news all the way Golden Kingdom no na ye nyina ye mo amampanyi nado ne nsusu ye ne tiri mo pone ntumi mre mo mfama no enja kase nkoma won munyamfo team Joseph incoming youth organizer de ma ejoso abato mpeso aso NPP amanyoko no edin no na ya bo ma bia ba ho
Me wo Charles Mafo ha say also here live if Atria Mountain say no butu a kase no wo hwe ye ede afri Prince Opoku Frimpon wo say wadatwede amponyankrompon say Easter ene ekwu ene dede bebibi no wo de akwakogu asumdwe ne mum wo say Ashanti Regional MMDCs no mudin Honorable Alexander Ejumawura Frimpon wo say Ochiano Emana Jopa na ne MP lawyer Kwaku Nyansenia Sante Boaten esoso Ochiano Odame Edu Paul Senior wo say kase ne loud ene saso ye clear ewo inshira phones and in accessories ewo seshi akontomra prophet of this year ba my God was a Sompa news all the way akosia se kakra wo ho Honorable Kwame Dienie was a best news station ye wo Kumasi ni kibira up yada say was a wode Abiola was sure say tie free tema Gulf City and aboaten Tony so Dienie was a chronom New Hope Community Radio more fire yo yada say any margin chira ko drama dia ba dodo no na ba oh boy possible so the free Asante Mampon one so Sompa kase na oh boy abaso oh boy possible mudin ya mode wo Facebook idie tanyem bia mo ma me no mo no de se di e mama ho ana edini o ebi edebroso ina ya da mase cause yenko ani mo ho yanko amanone nsemu ni okay I was for your quamali mine on the union said they were quamali mine mua. A sort for dom naje mine abaso, a fra fimpim near Duno, was an abusme de Benino, a by to go cause so mali minimum and nay, a sort for domakwaji. And I'm so many mali mine or sort for one magiano, one Russia mine wa kabum. Some for one the area some and some back. I will be up a 1 quintia Russia mino. Sent qua one more show where you create one money in your home. Mali dear Womata Womachi. Now, son, into one more helicopters are who told me no. Add your few Russia mine more. And the Mali so de Baba yes say a pa. Now what dear boy Mali mino. One can call as some swagin and 9 as so a pew. Yeah, the more to us walk okay vedi abonten so na say the addition okay vedi abonten so na one more ekamuka ya de ya one so omukro no omutim ne mu aye de ne dodo niam abo kukro na ekukuro ni mu a omo so omo mampani so a bibia nu hono ma wo ye e na niam abo kukro na ekukuro na anu ekura no a yes Russia for Ukraine for the fish yi e niam omokra e de begu kuro ni mu nyina ne bo apagya ma addition ni ntimi omo che se e ban from ajawe sabo gas no ne petrol ne diesel ne ho nsensem a no crowd here wonu ntimi kra enti omo sra omo mampani a wo keved wonu mo se senko wo trase no de nhihye papa bia gu akwam ama eye niema bo akofom kakra enkomo ben hare wo mo wei eye keved adehye osu a sese wo mu su ewo asetena wo mo ewo mu eno no abusafo nyina we su na nwumre ensama e baba no de besom wo no yemfa mo ensia sei na yensoso ema dwumadi aka emetwaso asem penipa yes man 88 oh ubutu no kura Australia 88 no wada ne wada obutu ne obutu ai man 88 asem penipa abetrase one na bedwafo na ensem a ekotwi kobreman ya madama mode aba beda wo mu no tutu na sere ne abasa edidi hu nkoma reremu a na so so te ho no mu a wodi bia to kotodwem na dia ye futo na da bia oh che no one want ase Sompa 93. oh I just said this Jimmy Yesu ba ye wantimi antu anko tu yisa yare nyina esu eja eno de wantimi antu be to da ya na nyese bi na dia ba utietie bi se ya wo se na no no mo ka se asuma sise no mo de ye no na so de bia to kotodwem na de wutie na asresre a oh emwa koso ya yenkwa sign out yo medindi ya abo amalibia boga nwumre mene akosia eje wakode won mo boye chidom yakosia somwa waboa bi kukuwa won na betena fidi na chi waboa papa voices ni nyina won wa na de namo eno chi no school fees rocky enen kai ni nyina brepam no ya belist wo mudi no ni abo wo nyina so edom boa bi ena fe yensamfo panyi eye owura Asante Benedict eboso esiso won so edom boa bi papa na de besomo enuano mienu ya won yakosia enyenso yetena sie na ya soro so akonde na se ye de ayi sie nkai bo no eto aso tew